Oh, Ponsam Cassia Pama, my frano. Adiana can't more. Now, a premo, and then some book and say, Asia, I draw power. Amen. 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 Sida. Kase Yesu ya dawasio. Erade adom ye de awura bosome fufuro mu. Aka akra na afe no so kwa wieye. Nyame a odi ye nim general no odi ye betwa afiwe mu. Ugidi akase Yesu me dawasio. Thank you Jesus. Peja onsa na ye ntonyo wesa. Ye nhye ye gidi edin sa. Ewo Yesu din mu. Amen. Jesus. Erade domsu safo hinene wo say wo na ye wo adina bagu mayelesu usumi akai every say wakuyi for him and say a one, I did so yeah, every say, Wakuyi, it's a Muslim Framuname, Epiana Munyame Nateta. Monsusu de na ebia no wetri eti missing na bibia ni wa what is say radi eti to me bia ni wa ebe to me akayasha wasi ye de beso president nyame na wadi wocha bechi yesu ye beso president nyame no di wocha wasi mosum from nyame ebiana munyame na teta kwaku mosusu de na ebiara owatri eti nyame biara ni wa what is that radi to me biara ni wa ebe to me akayasha wasi ye de beso from radi radi wacha bechi yesu ya beso president name radi wacha eti wade tama to say walk to me kana me ye na me minim se erade obe brokobi posumia akai yenim se erade obe brokobi eti say obrempa Yabisha Amen. Yede erade ase. Yeshira erade. Yeshira erade. So
Jesus. Amen. Onsa tu akuma suni entunyo. Judikasi umo sheno oshe nyami kuto osru atia entumia otia sa jidi kasi anopai wobo sano osha nyami kuto osru adia osru adia no paya etu adia asa ni pai na se nya no otsia msa judikasi no paya obosa no osha nyami osru adia no paya etu ni no sia
That means Obabon, some my rade. Catch your daughter and chance and never any die. Catch on and never any die. Ebremo, Yebeti, Unyame, and some Nasamo debo or Sone, Asase, Chonison, and Samna and Yatinti, Yahoo Efi, and Summer and Ne, Yahoo Ebefi, and Nam Yapapaso, Yem Bishop. Abet Saki Kopon so and what they pray. Young fan Sampa and share young papa. Oh, Father, the account. And share young papa Bishop Abet Saki Kopon. Praise the Lord. Ahumbra semo peja onsa ewo bebebia o hwamia o tie me bia. Ye be ma devil na so microphone mo. E pese o da Awurade ase te onyame ama wahu bosome a etoso enson kwase da di kan ewo bosome etoso enson enye nipa nyina na anya ne saa momo bebre wafa wo ha mo de anso bosome mako nsia Awurade ne wadi ne yie ono wabusua di ne yie otaye ba wo so emu yade
emu sikasɛm, emu adwumasɛm, emu obi man so ama ne hu no, akwantu mu ama ne hu no, ne nyinaa mu ketrema da wabodwa mogya redi mu afrosane kwasiɛ da di kan wɔ bosome ɛtɔ so ɛnson no mu a mɛpɛ sɛ wopagya wo nsa na woka bibi kyerɛ deɛ ɔbɔɔ wo no, deɛ ɔhwɛ wo soɔ no, bampɔfoɔ bi ɔsoma n'abɔfoɔ ba wo fie wo mu bɛma wo ne so na waka bibi akyerɛ Awurade. Lift up your voice and begin to thank God for the great things He has done for you and your family. Waya de kesiama enye ni nyina na odi wani hu ye wo call na ye so wa hu wo so da ye bone de otwitwa je wo no wa hu me pese wo ka bibi gina wo He has done great things. He will do but strength no unto the Lord be the glory. Great things He has done. Great things He will do unto the Lord. Be the glory. Great things He has unto the Lord. Be the glory. Great things He unto the Lord. Be the great things He has. Yatiasia na yenyame adom. Peno pati na yatiasia. Eyo no no ama yenkwasa yentrasia. Eti yedadasio. Yatiasia na yenyame adom yi. Peno pati na yatiasia. Ono no ama yenkwasa yentrasia. Eti yedadasio. Yatiasia na yenyame adom. Peno pati na yatiasia. Ono no ama yenkwasa yentrasia. Eti yedadasio. Yatiasia na yenyame adom yi. Peno pati na yatiasia. Ono no ama yenkwasa yentrasia. Eti yedadasio. Dia na tamfo pani se. Yedie yenso bibiemo. Ni na wabatia. Atofonum rekoye. Naso unyankupo. Wa umobro. Eti moda. Eti moda mobodimwa. Erade bimawabo. Wama memwa. Bimawabo. Wama diachimia. Bimawabo. Wama masaria. Bimawabo biemo. Ochu kunya. Wama memwa. Bimawabo. Wama diachimia. Bimawabo. Wama masaria. Bimawabo biemo. Ochu kunya. Akupo. Wama yemua. Yemawabo. Wama diachiyena. Yemawabo. Wama yasaria. Yemawabo biemo. Ochu kunya. Nyaku. Oti me pamini. Na wa yebisei. Irade. Sami chuni na waze sami shabre waze sudi etiana sirfo desiri mi nyami etiri mi pomini na waye mi sei irade yeah.
Mama dear, and you let every living thing praise the Lord. Bible says, Yankopon Israel for the chapel kokono. Osha ohawoni otaye ba won so won Misrim. Won nyina afiri wakoma mu bia wano to ayeye nnwuma Awurade Yankopon. Every January 2025. Ebesi jumbo sumi nsia mu bebre yade ahaw. Sikasema tetew. Emu abusuasem, edwumamsem, awaresem. Etoda bia na wusu. Etoda bia ohu dia onka wasem kyerɛ wo. Etru baabi na ni da so asa. Aso Awurade a otumi ade nyina agye no. Awurade di wawura bosom etosonson. Awurade a odi mu atwa bosom nsia no. Oh Jesus. Ye gye Awurade di sɛ bosom nsia kai die. Yes. Awurade sai di wo betwa. Amen. Adenti na oma omu ni omu ade nyina nka bibi nkyerɛ di obo ho ban. Yes. Adenti na onka bibi nkyerɛ Awurade. Kabala. Obi sɛ obi hyia Awurade a ona na semame. Obi hyia Yesu a ona na semame. Yenhwɛ bridge atoto nipa emu accident esan ni musuo. Sɛ wo hyia Yesu adana semame. Sɛ wo hyia Yesu a ɛyɛ adana semame. Kabala sata. Sɛ wo hyia Yesu a ɛyɛ adana semame. Ma woni so na ka bibi kyerɛ Awurade. Ejuna sam sikasam. Sɛ wo hyia Yesu a Emusuku fisitia. Utilities bill. ɛyɛ adana semame. Sɛ wo hyia Yesu a sɛ wo hyia dɔmbarima na ɛyɛ adana semame. Sɛ wo hyia Yesu a wo hyia da. Sɛ wo hyia Yesu a ɛyɛ adana semame. Sɛ wo hyia Yesu a ɛyɛ adana semame. Sɛ wo hyia wo ntuntuna ɛyɛ adana semame. Sɛ wo hyia Yesu a ɛyɛ adana. Sɛ wo hyia Yesu a ɛyɛ adana semame. Sɛ wo hyia Yesu a ɛyɛ adana semame. Sɛ wo hyia Yesu a ɛyɛ adana semame. Sɛ wo hyia Yesu a Usia Yesu adana si Usia no Dana si mami o Usia Yesu yeah dana si mami. 1 Peter chapter 5. We read verse 8 and 9. 1 Peter chapter 5. We read verse 8 and verse 9. Morning na ho. Mon rain efiri sɛ mo tamfo bonsam no nam sɛ gyata a ɔbobom hwehwɛ de obenya no amene ɔno na momfa gidie nyina ho pintin ensi no kwan efiri sɛ munim sɛ amanehunu no ara na ɔde ato mo nuanom a wɔwɔ wiase soɔ sɛ onhunu no. Amen. Asofo besa etimobium. Mo ani na ho. Mon rain efiri sɛ mo tamfo bonsam no nam sɛ gyata a ɔbobom hwehwɛ de obenya no amene ɔno na momfa gidie nyina ho pintin si no kwan efiri sɛ munim sɛ amanehunu no ara na ɔde ato mo nuanom a wɔwɔ wiase soɔ sɛ onhunu no. Amen. Eno bompa. Awurade wasɛm ɛba. Epagya hwɛfoɔ ne etiefo nyina ba wɔ Awurade w'anim. Sɛ nam honhom so na ɔmayɛ nte wasɛm na ase yie. Wɔn kronkron kyigyinafo
Bible say we are church. We invite the Holy Spirit, our teacher, to teach us. Jesus. Jesus. The vampire say obonu for nyuma. Ahini bi emfre radio som. Authority anyame asem tie. Epeja hwefo ne tiefo nyina. Say erade ema onte na asem na seye. So say na asem eye kwan so han ene ye na se kane. Erade kasa na omba etie. Hallelujah. Amen. Ena no pai awie anwumre anadwe ahomache samre yema obebia akwaba enkankamo amone yesom e space ne so ne mo a mo hweye na motie wo SOMPA TV ne SOMPA radio ena SOMPA Facebook live ena Cedar Worship Center ye Facebook live YouTube nyina yema mo nyina akwaba menu mieno bom e kanfo awrade keseye se obi hweme obi tie me na adwene se nyame nyehwe ema no na twresem se yenye wiase agapade ni nyina na se yehwe ye kra mfaso ben na yebenya and just 6 months obi ewu aja ade aye friends and private jet ho ne villa no ewu aja no ne sika poduo no eye dollar account euro ena pounds ne nyina wawu agyan ho anso menu mienu katrama da ya bodwem moja redi ye mo afrosania eno kra ya aginya kese be pese upegya honsa se Yesu yeda wasio se wante enkwa hia ena obi da ventilator so yes fidie na mano etiaste ye tu fidie na wawu obi da dialysis so na wotwe bia sa wankɔhye fidie mu a owu me no ka say ye the life support a show obi ni peduam nipa oba awo no ye the fidie ahye ne ni pedua no mu a fidie no na ma no kɔba obi so ye the oxygen esi ne so aso se wrade awo na ene eye sen ene eye Sunday and then 5th July 6 and 5th 1 baha and you'll be nedo by and 6 July no 1 ospake oka utu car 1 utu moto 1 utu abubuya 1 kasa na ofro train ofro plane 1 kasa na ofa from by 1 ofro trotra I didn't know more on them already. Ya wonu ma ne bebre wo ho a nyame de amaye na ya dwene se ye ohye se ye sa nuama no ye saka ade ba ko a awrade ene de dom nipa ye nkwa home na ewo mu no wakoma ne nyina ye engine mo amo yusu fidie ni kasa hodo no se engine ni nyina breki se kim o spaku ye ne den enko ho na kuta engine no mo engine no ye unyankopon onipa wakoma ye hudi aban o engine hwese na sebo awrade betima ma na jai bo enti se awrade aye we nyina amawa ma menu mienu mom kamfo Yehowa na woda na sibia wo abisade bia wasan abisan bosome bia ye wura bosome foforo mu a e wasama menya kwanya sa me no be nyame asama me de brewo etoda nyame asam na ebe nyina ebe yu watan se ye wonu ma bi wa tene woni pa ni so na wie ye no eyo owua akwan etoda so nyame asam na ebe nyina no be mo hu se o wa konta papa bi bu de ni pa o ya na asase so se ye papa o se ye boni o bebu hu akonta na akonta no ya dwene ye se eye daache bi na daache na ne kyena de broni se future is tomorrow. Enti daache no eyo kyena obo de o ye no okyena ya obebu hu akonta this obebu hu akonta de a na wasa wo ye nuama papa na akonta bu no ba banya mfaso papa waka se de me ye no esu nhira ne esu aketua na manya etoda so nyame asema ebe nyina ebe hyew nkunan
Ubu anadwen say ene da so asa. So bibi ya urade yona ana. Israel from Kotra Mizrim finishia pole duan hanan ni eduasa 430 years. Anadwo ba ko pe na nyame yi omu free. Sa anadwo no betimi aye wo anadwo chena. Amen. E betimi aye wo anadwo ena nwumre ya. Amen. Me say wo amen no eda eye kolebu. Amen. Na no de na obofo no ka kire maame Sarah. Maame abrewa no. Oka kire no afida ye bese aba betwem ha no. Oh Jesus. Ye beba no kuraba na bakutawo. Amen. The omufre no boni ye aka se maame Sarah de onya ba no obofo no se afida sese. Oh wow, wo hwem ya wotie me. Jesus. Ansa na afi bekwa wiye no. My God. Ade bia ni pensusu da. Jesus. Se wo onsa beka no. Yes. Bo so me July erade de domo. Amen. Erade domo bi sika. Amen. O domo bi ayaresa. Amen. O domo bi shabremu aboafo. Amen. O domo obi fahudie. Amen. O che obi ba. Amen. Erade di ba etu obi ye. Amen. Erade ma obi aboafo. Amen. Erade ma obi den ho niam bi e hya so akekere wo atran so ache boso me erade ji wa firi mo bi o kan say amen no enye ho. Sit down. So onye wura sori dem pe ye wadwene efiri bibia so say waba onyankopon ti asofo nanim bibibie timisi ento ba sori fi ho wura nyame fi ho no eye bia yes, shepherd to Mrs. I say only be Emma Bedoso. Yes. Usika Bedoso. Amen. Mese wa pomodin ebeburu ni padwe no wonti asese. Amen. Wa dwuma no ebeso aba. Amen. O masoso ebeso aba. Amen. Oso me we me no chanya me asema mato den wo podcast say be vigilant. Maweni na ho. Kachiro be say maweni na ho. Maweni na ho. Every January kosi June. Nipa bebre na we share how ne amane ebi ewu. Ebi da ayaresabia. Yes. Enye ni nyina na ye bronsam. Dodo na ye nipa bi awon ani na ho. Ka na ka won kwa akoforo no. Ono ankasa hu se driver ne sebi wa bronsam. Kana otimu wa say driver no kwan ya ofa so twi car no ontwi ni yie so obeka che driver no say gina na minsi no wanyina accident ni si o se mi hu ye senya na driver no say twi VIP no senya o say twi private car no senya o say twi trotro no mi hu ye anso so me nan ebu me nan etwa ni pa ewu wani ana ho obi di damfo bi echi baby was so kojano one who say honya bia papa. Oh. I also say a down fonti man kwa obeka say my bonnet to the modern odi in a chip coy no ene wanya abaya mane ye inedi efre dwumamu na ni anya dan anaho. I mean bishop. Also da ya boni bi da ya no huna wo ade che ye no na sese ka odu ye front to ho. To say yes we can Mark chapter 9 verse 29 say niamani bi wo ho na de banji mu adadie ene Bible. Yes. Enti usika na egu account no mu ntimi nya den ntimi nsolve that problem no. Position na ekuta wo no tumi na owo no so ohima no tumi na ekuta no ntimi nsolve sa daye na wo so ye no. Se daye na wo so ye na ebesewo baby ebesewo yire ebesewo kunu wani ana ho nti wentimi amompaye enti enne sa 6 months enne obi twaadwo opa bi ani ana ho. Oh. Enti me ba se na me ba be ka kire obi na obi so aka kire obi se posumi nsia aka wo yenim no ade edi kan pese me pese me ka kire se ma wani ena ho. Yesu Kristo kura sansa na obeba ompaye o se watch and pray. Yes. Enti watch ye ne die ena ohu ye. Obi ani ana ho nti wakani nsem nyina kire nipa bi ama nipa na agena asam no so ama enne de odie abon. Oh. Enti enne ye be ko twere sem no
na yahwɛ sɛ nipa bi ani ana hɔ no Bible sɛ onyankopɔn na bɔ Adam onyankopɔn de form nɔte na enwene no according to Genesis chapter 2 verse 7 ɔsɛ nyankopɔn na de form nɔte enwene onipa owie yɛ no ɛna ohun nkwa home de gu onipa mu ɛna onipa bɛyɛ ɔkrate asefoɔ onyame wie yɛ no onyankopɔn sɛ ɛnsɛ sɛ onipa nkontena ase enti onyankopɔn sɛ mɛyɛ onipa sɛ so boafoɔ onyankopɔn yi bɛma mfem mpadeɛ baako de bɔ ɔba ɛde ma ɔbarima sɛ ɔba yi bɛyɛ barima de bɛ so boafoɔ Bible sɛ Adam ne Eve ɔma ne gyee onyankopɔn wie yɛ no wanwie ɔse me pɛ baabi papa trabea papa ɛde ama nipa yɛfrɛ ne sɛ Adam onyame yɛ the Garden of Eden ɛna wokɔfia nyabotrɛ na ɛkɔka in Genesis chapter 2 ne chapter 3 ne yie paa na hwɛ bia onyankopɔn seed ma Adam sɛ wɔntena bibi biara wɔ hɔ swimming pool bro 7 na wɔ hɔ nsuo bro 7 ɛyɛ korɔgyen ɔsɛ sika bibire boɔ ahofɛdeɛ wewe nyame kyerɛkyerɛ nneɛma ɔde ma obi anya wiase mu nneɛma bebree aso ɛna ni nyinaa ahwere sɛ nipa korɔ no ɛyɛ ahwɛ yi a nipa na anya Adam and Eve ma kwan ma third party ɛbɛwura mu ɛma ɛnɛ ni nyinaa asɛe asɔfo bi hwɛ me tie me nyame de adom akyɛdeɛ bi maa no de asafo kɛseɛ bi ɛhyɛ ne nsa ɔma nipa bi kwan bɛwura mu ɛnɛ nipa no gu asafo no obi nyame bie di company kɛseɛ bi kyɛn no wanhwɛ ne ho yie nti nipa bi bɛwura company no mu ɛnɛ company no agu ɛnɛ obi hwɛ me obi tie me na wakɔtena ne kora ase proketuam ɛnɛ ne ma nyinaa mfa ne nya hwɛ nam saa yɔstin de aware na aware kora agu ɛnɛ ebi ada ne kɔwe nsani ebi wie nsa ebi awura ne bɔne mu ɔanom bia ɔnteme ntena ase ne nyinaa ɔhwɛ baabi bi a wakɔduru a ɛnɛ ne nua mmaa na noa bi ma ne di a ɛnyɛ bibia sɛ woama w'ani anna hɔ enti ogye bɔnwom bi sɛ ɔsɛ ka nipa bɛtumi ayɛ dɛ bɛn abɛyɛ akwara biom a ɛna wontumi nka asɔfo yi ma me sɛ saa nnwom no ka mu nsɛm kakra ma me die ɛfiri wo tim ogye nnwom no ɛmu nsɛm no ɛkasa fa nipa ɔsɛ sɛ baabi a nipa akɔduru no ɔbɛsan atumi asan w'akyi abɛyɛ akwara biom a w'ani bɛgye papapapa ka mfomso a ka woyɛ yi nyinaa nka wonyɛ bi nipa bebree w'ani anyɛ dɛn ana ɛnɛ obi de ɔboa no ɔne obi kasa sɛ madamfo baabi bi a mɛduru kaa menya efi a menya company a mɛtumi asi nyinaa ɛyɛ maame asɔ ɛyɛ wafa manu ɛna aboa me kɔgya me na menkɔda no ase ɔkɔgya no wafa manu wie hɛ no ɛnɛ deɛ na asi wafa n'akyi asan akɔ wafa manu maame asɔ wɔ akɔka nkyerɛ ne sɛ papa na ɔboa no ɔnyɛ nipa papa wo ɛne na firi kuru baako maame nka ne history nkyerɛ wo ɛnɛ agye wafa abɔ so ama ɛnɛ bibia ne nyinaa afiri ɛyɛ ayɛ wɔ ni asɛm bi a yɛ ka sɛ nipa papa asa ɛnyɛ saa na yɛka no aso meka deɛ wanka ne sɛ nipa papa asa ɔsɛ nipa papa nnɔɔso nipa papa ntimi nsa wɔ asase wɔ so saa ɛwɔ nipa papa gu so wɔ asase no so meka sɛ nipa papa nnɔɔso biom yɛnhwɛ bere a meka de ka saa asɛm no Old Testament na Yesu Kristo wuyɛ kora akyire no ɛyɛ over 2000 Yes. enti meka ɔyɛ nyame ho ntiani ɔyɛ diifoɔ ɔka sɛ nipa papa ɛnɔɔso enti na point a me ne ɔkasa ɛfa ho sɛ ma w'ani nna hɔ no ɛna point be careful be careful about people wɔmmɔden a sɛ wobɛhwɛ wo ho yie ɛwɔ nipa ho yɛka sɛ nipa a ofiefoɔ ka ho wɔnsɔrema ka ho
Ojuma ye for ka ho. Watana nkonwa ka ho. Be very careful about people. Mo amochro. Mama remfi say, hey man, what fasting for no that's not tease. Actually, I say, hey man, what fasting for no? Mo that's wo ho ye nyom netifie. Hey man, what fasting for no? Omo that's what tease ye no netifie. Actually, say Judah Iscariot, ne what fasting for? Omo that's wo ho. Judah Iscariot what fasting for no? I the chapel no me nkwa na me. Medela no ka kire obi say Judah Iscariot what fasting for no? That's so e wa ran. Wante. Judah Iscariot what fasting for that's so around. Ka kire ne said, "K only K what fasting na tifie ho." Only King what fasting netifie ho. Hallelujah. Amen. Nipa bebre problem nyina ne say, "Also keep your secret because your secret is your power." Yambebre yeni anna ho ye kan yansam kire obi no ene ni enne. Ena me ba no bosu me bi obrem sika o. Me ba no wa hye me bose na adwuma kra o ye we di enye enti na ode sa sika ye breme na enche obenya adwuma foforo obeto ka ma me afi bi obedi me birthday obema me akọ holidays o kan sa sam o se sen oba we na oba be hye wanumonyam na ono nya ba bi ma ne hye ono anumonyam dia kwan bi obefa so bia obese oba no ena won ba bia oba na brabo akodu and I am right to the seminary. Come Micah chapter 7. Then come verse 1 to 8. The person who thinks seven see. Osumi we nyina bomodian se maweni enaho. Yes. Mika ngoma tinso chichemu ba akokosi enwotwe. Wase minue na mayese enua batie se bobe aba empepedie. Bobe esia amedie. Blood mama kan a me kondo no bi eni ho. Ni papa ayila efila asase so. Osisen ni papa ayira efri asase so tefo nipa mu wonyina tete moja osunsum onuanom fidie ose nipa ye ne omote fie ne enyuma no osunsum nipa fidie se ne be ya obeto fidie bi mu a fidie ne be yiw onsa egubone so se enye yie osafo hene bi se bidibi na otemofo pe ketasehye na onipa kese ka ne kra bone ositi omo anyankopon apagya won ede dibia bi aye won se obi ye nipa bi bone a omo ntwetwa anye no obi akum obi wo man mu obi atwitu asi obi so obi asisi obi agye ajapade bi a wode mfinhia dodo abre ho no se nipa na wode wasam akogya no no otie wanum asam wi a na wafre nipa na waye wo bone ne se fa bibi bremen na ensam medane ani ama wo waye den wadi nkunim enti nipa agide ben gahye enti ene nipa kum nipa onam ho a obi ko wi abanche obi ko wi abode ene odem 10 years 20 years obi ye bone ye de ne kotum sesi obo wan se appeal aba etimi appeal na nipa na pie na nipa onye bone bi oni obi ko ye no na odansawam we kira say hwe ho yie ewo nipa ho me ba asaboso me ba be ka kira say eduru ba bi Yesu say twane je okra nkwa abofo no so ko Sodom ni Gomorrah no omoso message omode ko ma Lot ne ne yire ne ne man say escape for thy life munwane enye mokra nkwa enti ba bi wo ha wo say wutwane ba bi wo ho a wo say wo sore na uji bum okufo ne de wadwane enye ho okufo bebre me ba se nioma etoto nipa no enye mmoa bi ena ema nioma no toto nipa no na emom eye nipa enti obi bu be se ose komase emu yehu eche nkwayem enkremu yehu eche nkwayem takura de krokese na emu ohu eche nkwaye buruntum a emu aboni no ewo mu no ena ambuleto nyom se suro nipa na jai saman na ubie wo proto ho a osama bie ni wo be wure dan mu ho akofa bibi
na ye onipa dem so say amen pa amen o wan ka amen pa amen enti enna me ba say me ba betu obi fu say o gi nipa di dodo na mo ani nya den enna ho na Judah Iscariot eton ono ankasa ne wura edi na no jisika the sika na oje no 30 seconds no o convert ba dollar mo just $800 bill yes $1,000 se nipa we didi ama obi an edi uteme ton and that dollar could I say 10 cedi 5 times 800 na a ton of fufule nipa ho and I me ba say me ba be catch us ma wani na ho yes o ware ni ababa we bi also so no so mo aware no aware no begu krachi a wo hwam a wo tie men atesem na wo tete bebre no wa adwuma no na wa aware no be firi won sa di obo a wo no momo bebre di okọ ni koto dwani ma obo mpa ye ma wo no eno na wo ne nya asem no na so o jai mpa no bo ma wo a die na besi Benyufo bu be sese kwase ne te a na agro no agina mu ana asa na agro na ye den egu osese Moses nko na o man nsa so a na Israel ebusuako ni nyina edi nko na me bisa se Moses o mame ma no ho ana na ye panyi Aaron yes ono ani sisa Miriam nyina nyiri che no anso omo nsa so a bibi enti minsi yes this one no man is as when a man is as man when a man is as man ya mu bebere ya koya ya timi ba ya no obu a o ma me bi na ko ni koto dwani mam eduru afiada na ya mpa bokese wo fia say ya program efiri okuada kosi eda kwasi edan mini mere wafo bi ni papafo bi o kire ni yam kom e ma ne ba o kire ni yam kom e ma ne yire ochini yam kom ema ni kunu se ni pano wan show kasa mu yie obeja mpa eba na bo ama obo ma ubi akwase praise him the Lord hallelujah wasina otimufo pekesa atihye na onipa kese e ka ne kra akobɔ ne pɛ eho sɛde obom enwono amomoyo ene no wɔn mu ni papa ete sɛ hwerɛmo wɔn mu tiefo sene nkasa ban warenfo eda no wasotwen no eba eno na won sakasakaye beduro monye adamfo enni tie asezan monye adamfo enni aya osusu egi ne padi dodo ese catch be say dressem say enye adamfo ni pisa enye adamfo enni pisa penyumfo say enam ayonko nti enama aboakoto wanya tire anso so baby so say oyonko bi si de ben nua yes enti na me say ma wani na ho ta o ma wani da ho yi a ubon say oyonko we eye de o ma okoto anya tire na na yes wa ubon tineti na no are enne an robbers bi ko bi fie ko boni tu ko sesa ne nua ma nyina fie ne yonko okwa yi sika ni nyina na wotwe o kan se sa na wotwe ne na Dallas na ne nsa beka nyina ne yonko ena eye den eye ko ante hwe kwan a ye ba ye bisa os ye sika na ye de bre ho ne bo sika ni din se sika se no e wo he kofa bra yes anso ne ni pa ba ko pe ena dis ankoman enti wo ti ka mu na o ye call afa sika ho a be very careful wo nipa wo ne ne ti ka no ma o ye se sika ho call no be very careful. Me say Yesu Kristo na ankasa ye onyame ba no se ono ankasa ne chigitifo no emu baako na koton no gisika dia se kan na kan kire ni nua ebe se minua yenko afuom na ada na no payi wote ho ye den ma wura mfi se ebe nya afuo ebe adwuma ho ye nyina so ye mmoa enti kan na yakuani ono no ye na afuo se o yenko jam na bra na wote ya ye den yenko ogunene ko duru from hon ohwema ne dowie ye no e no fa dua e de born oh Jesus kunu to be very careful also for to as well ase monye adamfo ni enye adamfo ni pi
Monfa mo ho ento oyonko so. Emfa ho to oyonko so. Bible say no man can oni nko a ode ne ho to onipa so. Na enhyira ni oni nko a ode ne ho to asafo awurade so. Hwe where the Bible use here. O use no man curse be. Oba asore no. Obehia na asore ho. Se onu na se onu no control wa asore ho. Wa ma sorry I was sada no ma sorry. Ye preach o ye tonyo o sorry pie ya I was upie. Edi nachi. Oba asori fie be ye de. Enti na no Yesu bisa asafo no se mokọ sre no so kọ ye den. Emna Yohanes boni kan nyame asem osre so no. Edien na mokọ hokọ ye oye. Mokọ hwe papa no hye atade yu na na. Papa na odi abonwi afra no ana papa na oni aduane na aduane odie ye ntuntum me ene ewo no mo kohwe ana se mokotie ye ben adwensa kyera asem se mokotie adwensa kyera asem de a mo nso aba efata adwensa kyera Mo nsem ma Yesu ye mo bere ye problem ni nyina no ye ni na ho Asofo to aso. Se monfa mo ho nto oyonko so. Emfa ho nto oyonko so. Oba oda okuku mu no. Ose oba mpo oda okuku mu no. Ne ho ana wen wa no. O sa oba ne ho ana wen wa no. Entu ono yire di nkomo bi. So me pesa me boa na wa fa sefo bi. Me pesa me boa me nu ya ba. Efi sa da no. Ena o yire. O sha say the time babusia. And then nam so ama na wabusia po. Anso ba bia wa beduru ye wabusia na du wa beduru sa abre se abusia ne hu ne se na wo ye de a. Ene. Ye boa no ye mo obi. Se ye wonu ma bebia nipa ye ma wa omfa wani hu. Akwasem. Obi di ho dance papa. Ebi ko ne kutodwe ni ma okai wo mpaebom. Obi ko nhyira wo hyira. Yes. Ebi twitwa gyew. Me say wo nipa bebre aye from se omo nya abusua no mu no. Na no won so kwa yiye no. O sore ye no. Won so say ma menya akwa wafa me wafa se ma menya akwa soa ma menya akwa. Won so ma ka kire wo. O se dai amaso fa ho nye. Nti se wo kokrokesi no ya ka kire wo sofo se won kai wo pai bom. Meeting na ye no. E na o ka mo asema kire no. Akwasem. Won se ma abusua. Ma ure mfi se nipa ye fe ne se Paul ne wafase. Paul ye adihunu ni. Paul asomafo Paul oyo benefo ne handkerchief ne sonsum san yade. Akwasem. Anso so emra nipa buru 40 e kan wo hontam se onidi na wonnom no. Nyame anka nkyere no. Ne wafase e na ba prison ho. Beka chere wafa ene meeting kromo mpanyimfo ye ne se o kina no pa ye ba be you afu prison ha say ye de wo kọ akoma amrado na ko bisa wasem na kwan so no ye besi wabo akun wan na wodi na chi ha ene wo abusu akura wo po abusu ene obi nko ni nchi bi Ibi si ha wonko bi o mi Yesu no ye urade mpo no o papa ne o mama de ne ko ni kuro ena me ba se me ba betofu se ma wani na ho mu bebre mu ani na ba bi na ena branche bi ne ababa wa bi ohun wi num ohun kokwe num ohun trauma trauma do ohun red num nyina ye na mfofo bi okodi o machi aka won tesa ena won so pesa wo jai a won ti nyai ena wo pesa wo jai aso won ti nyai Weni na ho aduane bi omo ye oye ne nsuo bi no omo de tofe bi tu mu ma ho on say na bibia abeka wo so weni na ho enti bosumi nsia kai ma weni na ho osofo to aso na obaba nini ebu na agya osesane obaba solitia ne na asew solitia na ase onipa fiefo eye na tamfo mika kasasem se nipa fiefo ye na tamfo no na Yesu na onya mai Yesu bae Yesu be kotu sa asem na wo Matthew chapter 10 verse 34 to 36
make a cancer. What's a show when you won't pay? Nipa fee for any part of and no problem. I want you oh baby or the private car about you. Yen you are no more almost 3 months to buy na same one or more qua almost yes your mom. Person qua who sees your war or my gunny you won't crook round cockra now dressy ye and all could have vortex in Shokrana or Nomka nipa be 2 a dura a cum. Then there's a wabankane, waba takurade, waba sunyane, waba kumase, and a waba unchia. O patch, say, Yama wounds, you are my one nominal, yet the calabash sends you my one nominal, who could have vortex to us said, would wounds you buy, and yet you know that 2 croma, and no sense you over cock as I have by and here now. Yes. Ain't you none of the end? And a paw catch it now, Bofra Timothy. Also called Romaya. Yeah, Roma for only ammonia. So I'm not a former also transform nubi. Yes. Or more num is your calabash numbi. Now one your more quiet than quantus some night day. When you are now, to call you now, a moment when you're going away, handkerchief would himself as so. Papa passing in no more show. And I know through why your more catcher yes when they say. And ya Mary Abano, and yet Joseph Diadjum for Nobano, and yet the Otiata Kwame Dana White Chiriana, and yet only never a bar sign and ne, your friend is due for ya, our Wajuma. Yes, you know, Yankupon, the Bible said he couldn't perform mighty words at his own town. On one Cassan Krumhon, when Timia Yahu the knee, and now Krumhoff one summer. Ain't you say be very careful? Shall we ye? I will nipa home. Shall we ye will fear for home? Na nipa fear for. Matthew 10:34. Se mususu se media sundue ba asase so. Enya sundue na mede me ba na mom krante na me ba me papa na onipa soleti agya na obaba soleti a ena na asew asoleti a na ase na onipa fiefo ebe ye na tamfo. Ase nipa fiefo ba ye den. Be na tamfo. Mika kan asew ne asew ba e baba ne ena e baba ma ne neja. And I want some person near Radinante, Ebusia no part time, was when in your home, was on someone, was when in your home. And then I want to say, Ebusia no isolate. And now why you do my things and a bay or Mabeko school, Papa? Why you do my dear who free care beer, or your day, or tetene kakra, and so Ebusia knew who yano, who names away free, who names a obin at the drum war, or so 1 year, and no, no, children, and to share baby beer. Mo bebere kura na da wo besiesie wo ho no ebusuani bebere wo hakura wo chia no kura na onye so enti efri samre ko sisa afi no bekwa wie no empaibo hia bronsam opa ya bese akode bronsam so ye nipa na nye ne de wo a wo hwem ya wo tie me no kasa se hwe wo ho yie e wo nipa ho na o gi nipa di dodo. Yes. Oh, Jenny Paddy Dodo. Obo ha onim mame ba kum yemu mawo. Mo wura mfi se Ken eni Ebe. Omo nyina ye papa ba ko. Papa no ma no ye mienu pe. Anso hwe de oye no. Eni bre kakewo. Eni bre wura nyame asafo mu. Eni bre wura amayokuo mu. Eni bre wura ebusua mu. Eni bre wura institutions ahodo bebre mu obo ho modern na nipa bo ho po enti se wa ma wani ana ho a ena mu bebre udidi kura na osore ko ba oba ni biom onum nsuo na wa babu no wadanfo no nua na osore se okoye dan okoye ohu ye ba enum nsuo no biom ene de abawo ye man mo no se ewuduro na yedi gu nipa nua ne mam nipa edie woni ne nam ne nyina opekwan yakun ato atwe se wo gi nanim onyam wo fie ho nyina opekwan yi wafiri ho. Praise him the Lord. Hallelujah. Ene ba bia ni bra wura pa so ye sofudie mu eni bra ba
ɛnɛ sɛ nyame bɛfrɛ wo a wobɛgye penneɛ sɛ awurade soma me na mɛkɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa adwuma a ne yɛ sɔfodie nyame frɛ wo a ɔnka your friends say retirement benefit or the bema on cow boso be salary or the bema Yesu Kristo shia nipa bi or say jai ejuma oye na bedi mechi na Peter memo aye nipa yifo me ma unyi na mbiom sibedio ma mieno a mo no mo papa ya popofo o se mo nya po no ko mo nya nam ni yie mo mani mechi na me no mo koyi nipa Yesu entina anka nkire won se me no mo koyi nipa boso me metu okase enti adwuma no ye de ban ofre o se sama mfre obi a obi ntimi nya dan eni mechi sa obra ho kire wo yam kom fra wrade sugu nyame so anajo na nyame cha wa adoma chede na okoso pe enye obi bia se wa unuanu ma sofo ena bo ho poster kwan a omo be fa so abra wase ma wura mfi se krono mo ho Jerusalem asofo mpanyimfo na tu agina se ye be fa nyansa so ayi Yesu na kunu ye me so se amen na se odi okuta Bible po na ni bra ba ho de a ena ye wo Ghana obi asore koso a yetimi bopa amoye expose no se sofo timi efe funu de goto ni nua asore dem se ne be ya na asore no ebegudia and they may be very careful and ya sofo amowo fi ha samre ya sha se ye ko social media no se mo amani anaho a na mo ye mabre e na metra me yire nchen e na me ma soli fi a problem ebeba if you say upe yes, aboa osono ne woma yeden eso enti o say every 12 there is one Judas there and you see that you are time for back one samre ya yeko social media now from Monday to Sunday ye kan kwaje sem e wo TV ni radio any dia ban social media pandas no so no yam fan hye yetim say atam for baba says e wo nipa na be soma omo so omo bra ye wo maba wa bi beberewa nipa be bo omo pa aba. Praise the Lord. Hallelujah. Ye me so say amen. Ye na me pesa me ka kire wo se nyame asafo mu na ni breti me ba de okuta twere sem de all cancer kire wadwene na osoro ahenie na abempo na ni abere dia and de one ne tie konwa we so they be very careful. Ona osolitia nyame asafo bebere no enye omo dodo na omo ban asofo na yesa abaye chefo no e ba ya che ye ne chance ono na ote ansema o ka kira sori ba ono na o say na adwensema onya adwuma. Be very careful asofo honestly pacha aka 8 no ka 8 no ma ahwefo na tifo ntie o say metamfo e ma wane nye me ho metamfo e ma wane nya den enye me ho na mahwe ase a mesori na se meti sumu na mehwe ase a mesan asori meti sumu awurade ne me han enti Yesu say yanhwe ye ho yie woni pa ode na Yakobɔ ka no Psalm 50 verse 16 to 22 Psalm 50 verse 16 to 22 ena me ba se mo bebre yes mpanyimfo se bia ananse etena se a owu ye no e ba tenkuma onkotra sa adua kro na ase enkotonko se sa bia ho ano papa ehia ne nkwanhye wuwo ena obi hwe no obi tie me hwe kwan ya ye de papa fa so hwe kwan ya de maame fa so anso samre nyoma ye de fa so awie no nyonyono wani ma ho so asina obonefo de onyankopon se no se adenti na wo kama hyede na wo de wano bɔ ma apam din na wo ukro ya uchire animka na wo to me nsɛm gu achi so ohunu owifo a open asɛm tie ye woni pa bebre wo nyame asafom ne abusuam ya hwɛ nipa omo de omo bɔ pa nipa wan kasa hu so ono na obo mabofo ono na obo abusua no ono na ompese abusua be koso no se nipa no a oben won na danfo no asafo no omo amutu atuate dom am wo nyame asafo no omo na ye ne nanfofo ti Bible na e kan
enti se wa ma wani anna ho a se nipa no ba wo nche no udi nkoma ye tie no mienu ye hwe no mienu eye den na megyina he anyame adi ma bedu sabre adoma chedi amanyan mu bebre ye mo anim sem ye hwe nuama anyame nam papa me nsa so ye enifrafo wana medical doctors adi kra won so mo nye yie omo aya buru onua omo wuo omo amahonhono mu bebre mu adi mo ani ehu sa dance ni bebre ye den na nyame de cheme eyo so enti wo asafo yi mu na wo so na obi bo wa aso se osom na wo som no ye nyi waye wo se ye tua oka wo se ye wo se ya na se nipa no wo ye watamfo unjira na opese obokuo Yes. osom epege nipa Yes. wa ma sori ntem na time wo de ba sori no wanya wadanfo na ma na atuufo se akuya ya ama kwadwo time wo de ba sori na nye na se wonya se nipa no no ofua wo so se eye pa yes se nipa no eye watanfo o se don a etoso sen enkono a ye yemu asori no why Peter ni Yohane ye den Ebo anan kwa asori sabre ya abo 11 ebi apon asori ebo 6 o'clock ni pe bi ya asori ebo 7 o'clock ebi ye first ebi ye service best 3 time obi di ba asori friend ho say nyontoni twenuboni or your protocol officer or your officer wa asori mo o kire mo fra de time o de ba asori no kura kire se on sa kire on deserve say or your officer on deserve say or your nyame adwuma asori panyi church elder church deaconesses time o de ba asori no kura kire se on sa kire na wo adwuma otime sori court tamben na wa sori abanyame fie se osomfo or say a leader by example aso say nipa no bible say why na o tu say nipa no fo nyame acha o kai ahwe time o de ba sori so who know you for penasem o show wufu a enti why na ne do ma wa save why na dura no pa o WhatsApp no o ko na Instagram ko follow no why na follow no Facebook ko why na follow no TikTok ko Debi ameka kira o say fidie ni nya nyi wu nti wo so oh how be any ho da o hu be dodo na obeko hospital na aka kira say wa koma no entini na pompi moja ni nyina no emu asisi enti wa nhwe yie bibia bitima to ya ka kira o say Oliver ade a ye friend say wo sa abo ni nyina hohono nsu abetaa mu o kidney bo ba betom na free somebody koyi wa hwe ya bibia betima to saa dan na obehu se wa ma wani ana ho o sha wa japade nyina wo bewu ama wo yire obi abefa no na wo mpa na wa be no ne ba beda so da wo dam pam na mema betiti o yire ensem ho eye na se ye so okuta frawa enti ye nchia no o de ne sa abo ne chi nyina na otiti ne chi ye me so say amen o so foto aso say na ukroya uchi en meka na ukroya uchiri enim ka so who you for penasem o tudu fukura na eno kura na wabiri ne kuru ena me no kasa fa say hwe onipa o friend say madamfo ene ne kwa sorry me nua no be very careful bible na eka waso wose se who know you for penasem who you for penasem na woni awalesai for na ebo ye woni pe bi wasafo ma ni pe bi okro hu kro won chia ohu won chia bisa won se bone be na waye ka wo hu asole ba ka wo hu wunua bia na yesu kan yes yesu unua no mote abonte wo maame wonna no ma ba ehwehwew yesu se hwan no mo ne menna ne menua no na me ne omote nyame fie enne otan no kura no nyame fie na odie na David kan o se so obonto su nimpo na ekeka me ho asema kan nyame ya obonto sini ene ka me ho asem obonto tini na etwa me na meka no watch night ase abranche bi ono wo country bi a ono papa ka kire se country no mfiri omra na o meye country foforo na on san ko na sika da wanya no ma oni ma mfa anya hwe oba asor ko de cast da eba obi ti asor fie na ya bo no e na papa kura ehu se
baby or corner, a born, a 2 branch and us, Saint Didia Crow Basson, and a Dabena Obeco, and a Watragana. Hey, oh, you know. Wiki, on the Spain Mampenny, and a 2 in the talk, as we may mean yet ever, yet Ghana. I said, baby, or no, since I could be a light of crying man. As one said, Nano cry, do Mukano cry and soy. Tinyamiasem. So Jawa no cobonimo. Oh, Jawa no cabonimo. Now touch them at what one. Oh, touch them at what one. Nada Samson. What Nasi Kaunia Hons? What Tanasi Kaunia, Obi Kaunua Nimia, or Neno, a free from Bakoma by one summer. I say, oh, my Obi can't not sort of one summer. Obi can't suffer one summer. Obi can't Krom Nehene one summer, Hima one summer. Obi can't on Mammy one summer. Obi can't Papa one summer. Oh, Mammy Bampo Osopa. Oh, Mammy Bampo Osopano. Why ye no man? Why ye Yankopon said, why you call Monunti? Usu Samete Sell. What is Samete Sell one? I can't win him. Yamas of a cowan. Namatata, Or so or better when him. More free Yankopono. More refin Yankopon. Only ye hoy. Muni ye when. Namante Timo as Nessinia. The man Tetimas Or Jophobia Lendiho. Yankopon said, near me be a wee be a medical catcher, and Yamia yes, some Yamia Utiaka. God reward. Yankopon Tiaka ne Yishano. No be a catcher say, Obikuma no a foul borning, and yes, Anna Usana, your waging. When a catcher us Obikuma, now Obone Wafa. Obi adwene nyina sɛ je sɛ da obewuo no enti me nana pa aka kyerɛ yɛn sɛ akora nsum nyame akora nkɔ communion na wo sabone wo ho na wo nyini du panyi fie so a ɛna yɛ sakyera kɔ communion saa bere ne yɛ bɔne afiri ho na me nana na onim sɛ wo betimi awu ntem na me nana na onim sɛ bɔne bi a wo yɛ na saase so Galatians chapter 6 verse 7 o ankan ho o sɛ de nipa guo bia nipa twa. And Yamu Bebre, Yanni or so abba, and I yet yen. Once I dear back, oh, be as I dear back of him. Just 110. Yam, Ubompire and Yamin few. Yame on to be farmer one. Or so why ye, new man, oh, yen. Assembly a BCB, once I shall see. So why ye nyina me nyama ye din ma ye ko mu amenka no obese me hu ye na me metete o asinesin ma ogifo bi ala ni so ogifo bi ni o sika ntimi nyew wajapade ntimi nyew enne wa mayani kuo a anase b ntimi nyew enna me ba say me ba betu obi fo say just 6 months ni pa bi ani ana ho e bi anya yade a ene okwa enko just 6 months obi dibia afri ne nsa just 6 months pe obi ba essay just 6 months pe obi ade ba ko pe afri ne nsa wawu eni ana ho obi hwe me obi tie me bebru bi a wo hwe me a wo tie mo se nipa bi a wo de won ko bo no ene wa hu niema wa ka ho tam se sa niema we dia me nya bi da wan se wa to mo tentan o pese o jai o ntime nyai ye na Psalm 1 verse 1 verse 2 verse 3 eka me da sam no ba we e be bom pa se nyame ma ye ni da ho o so me aka wa afi mu na o de ananti wa hwe obi beku ato atwere wa hwe yie de kuta o no e be fro nsa se senya urade no wo ye na afa there be this is Psalm 1 verse 1 to 3 Psalm 1 verse 1 to 3 Inshirani onipa o inshirani onipa onante abonefo agina mu onante abonefo agina mu na wonyina ne bonyefo kwan so ena onyina ne boyefo kwan so na wontena fe odifo tena na wontena fedifo tena bia na mom na ne gi asofo nyabotere bisa unua ote wonchen se na wotwe nyina mu bosoma yi nipa dodo se ehifa na ya wotena he na wokọ na nipa bem mu omo no mess na wo fo so from bisa no question
ebi an ref in this ano me more 30 seconds on any new come ade well says oti aso dem anyina ne bu afuo wase wo kro ya wo kire ni muka enti insama me be nyina wase gya so fu ntwa so na ye kufi once on timi misa de oti ne nchen no me say enye bibibia na ye dry fasting no enye bibibia na ye midnight prayers ye per generation omo bompa ye pa ye generation 21st century hey obebi TV anajo obebi radio anajo park ahodo so suku dan mu enso de dan mu aso ye generation ni generation a ye hu nyame nu bonyama ye wu ntem ye ntimi ni ye generation ye ni na ho ye generation ye ni na ho baako nini ye tukwan ne wase chenkyere wase mi tukwan nini ye ware ne wase chenkyere wase mi ware ne nini ye sidan wase chenkyere wase mi sumi sidan nini ye atoka ono se chenkyere wase bosom ya na onim se nyame de mre ne na na ye na de wase obi de ba no pa na obi de aba wia na odi bia na twa ase foto aso na enu tere no na onyina ne bonyefo kwan so onyina ne boyefo kwan so na ontena fe odi fo tena bia na fedifo ye woni pa bi omudi few wase saafo no twe ho firi won ho ebi otena kraman ko tena ho na ose se wo ye saa na ye wonema bi a nyame de maw ye wo common sense bi a wo saa nipa na ba wo so ase wo te se dua atima wo so wo saa nipa no wo be se dua etim esubonten ho so na aba ne brem ose wo be so aba no woni brem ahahan empo ose wo ahahan wa adwuma no emra nuema mu nyina ya den inflation na ya den o ma ensei wa adwuma ensei wa pomoden influencer se nuema bi a ehia wo nyina nyame de bedomo ose ono awrade de bedomo senia na honya esetie ade o ye nyina be wi ose ade bi a wo ye bi a se ye den se den ya ose ebe wi ye aware no ye den se dan school nsam no mu ye den se dan ministry no mu ye den se dan akwantu sam no ye den se dan or say ebewie wu ye amen. This message shall be continued. Shalom, peace. Our brasem sorry gira onan so nyame asem ba e kasa won nyoma mienu mu nyoma ba ko e de kan say yemo bebre ya victim yamo bebre me say ya den victim ya victim se mere betima asa na chi a sa wo betima ya abofra bioma ka nyame ba reverse ni o man bia ka nipa bu ohun so nam ha ka udi bum aso so no enkachi ya to so me no we ni tese enya nyonto forward am apega nsa monyai enyom we wasaka ma pega krama to first standard the second standard da na ekasa kire obi a o hwa me a o ti me me pega nsa kire wrade nyame asem ba eye nneema mienu obi wo ho a nyame asem ama wani anna ho enti nneema bi ato mo amohwe ye wo Facebook no so mo amohwe ye e wo SOMPA TV mo amotie ye e wo SOMPA radio wa wote wo dan mo te kai mo wotie nyame asem wotimu se wa ye mistake wa ma wani anna ho anso enka echi wo sere urade se urade nya dan omwo na ade bi efiri wonsa abra wa ma wani anna ho no urade mo no san restore back wa wo hwɛ me a wotie me a wonyanya victim wo se urade so me mu ma me nyina ma me ani da hohom na ma anya victim na aka wo manimu wo yeso de mo bi wa no na bompa wo yeso de mo bi wa no na bompa Shamima woni nyame nkasa Shamima Namatu miya Wachumani ye Meya wonam Only a riding casa, only a riding casa.
Onimoja. Our friend is it's the one in my watching. Abraham, I am Abraham. What's our son in many that's so? I'm